enya atopa bia ne atopa wo ye wa atopa mu odin ne wa kwa eye ho ne ho ne wo atopa awuo o he na obema nya adwuma enware be ma de oye den a wo beba ba ansa na beba oba ho aba no abre ye wo ma bebro mo ma da woni be ma da yi a oba akoma yi woni be ma da yi a oba to chocolate brew woni be ma da yi a mfa wo we ajapade ade udin ye den etoso oba wo timi pu no to esa onye marriage material. Na obi yira ogu atopa na obema fufa betaro na ni kunu te ho wa feeling. Hello, keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes. Hello, hi Xposed GH FM Ben Bruce. Obekas na Ben de bia na sha be fa na de me she baby fufro. I'm a organic lifestyle. Wa stroke catch wa sebe wa kuma nya adwuma. Wa be ma nya adwuma ye woti ya bibia wa ha. Be ma ne me kai na mu se me ma ne semestre. Obu na be ma na ewu koto jo ewu. Ena no say we meka me ma asem na ma meka. I free pipe down how ba organic bibia benya pure honey bibia. Ena asem me na ma beka. I asem ma meka de modu. So for be say wunim atopa bu a eboware ai so for ne kanyam na me o he na obema nya adwuma enware enye sese bi obema timi sori ntimi nim sese yo bra ne enkyere o he na unim so a masema me kan problem ne say e bia na oba na wo ware no wakọ wiase pen enimade na ni so se wo ye virgin dia anya na wo ye safe o na wo ade no wo hunu na kwani abam so kakrada asema meka no kre na meka no ntimu ntie mi o nti onimade chaba de wo ye no ofere wo no osuro no he odin za kwe wonyade chese wonyade woni be ma de yi a oba akoma yi woni be ma de yi a oba to chocolate brew woni be ma de yi a mfa wo we ajapade ade udin ye den etoso ai enya atopa bia ne atopa wo ye wa atopa mu odin ne wa atopa eye ho ne ho ne wo atopa awuo atopa awuo de mfa nware se na ba na o mtse ye maame nam ye maame mu size time na cha basa unu oba ma kwa no ho ma ye maame se ne ho ma da ye so maame ne ho abada go no mu ni me na de oba no si no so o se masa ba bia akọ ne enye facha ha enu bi na papa o se woni ma atopa bu a enko ni o ka no emu odipo woni bibi maame ka bi cho be ma de oye den ya ho beba ba ansa na beba oba ho aba no abrem se woni ma ye wo ma bebro mo ma da ai kan obi hwemanim ma bebro mo ma da oni ma di po friend se oba ho aba na ne nyina mu no ni asofo ni pa kire nyina se ansa na ba ko ware no make sure say you are fit atopa ba ko one round na se wo fi ha equal cycle mirika o iti anya atopa ketewa na obi wo ha de be makranya adwuma wo ko ye o se o me de me ko je wo na timi de me mu atopa ansa ye ware oboa be ma bi obehia wo be ka cho se ye nware nwi ansa ne aso ahwe no oboa ida na de no sododo aneso anade na anya adwuma because eye adwuma se ye nyina ye tratra ye ho ye hu sa de na betimi awuram ana ntimi nwuram ebi wo ko awuram ntimi nkomu yie ni nyina ya de ntina sofo ne ka se wonim atopa buo dia me pa cha nware enne aware bebre egu nyina ya atopa buo atopa no mu bu ne enko yie e ya atopa half ye bu atopa no nchia ne tu yie be ma so de se wodu osisi na esi line nim na wo bo pa be ma de se to be about 500,000 asa na ho aba over 10 20 na ho ba wo ye week na be ma week so de enfa nware ye wi ne sofo bi so se oba bu na atopa jenjenjenjenje wo bedwom ye nware no enso ko tie Oba menwale bi da so ye be ma oba menwale bi da oba wo timi pu no to esa e wo suruku ase onye marriage material ono ye ne twempena ne ye ne na dabi ne wo kɔ ne baabi ba se wo kopu obi abehihye fie ahwe wo ma wo betime tu kwan de wachi agya no a enwale wo ba wo timi ye ne to sei suruku asoma be ma taa ne to omu no ho wadan for crab between ne nada omu no ho enwale bi da ai waka oba bi wo ho agese wa hu se ayi aba ayi contractor ayi juluju wo ye anu na ye me hipo ni se odu wo yes bonma na
so atias edwam na de obu na to pa dwe onim ye tia o se anware no emema ye hu na efe iti oba bi begina dwam na obu na to pa dwe pa na me kwa do no na ese me ko chesi no iti mo se won ware pa na wo aware no graphic na wato no kofo na kenkan na oba sa so na nani bu ni dwe oba de ese wo ye lady like se asapo na abesa emu atopa sa ubu atopa sa na yekurase ni ebedwam no to na obia na ye bojo so o yekurase sam ese wo ye oba asma ye ka so oba asma oba wo ye bibia wo ye ni moderation eno no ka na sa atopa ye okay woni mo ma bu atopa wo bedwam a na obi yira obu atopa na obema fofa betare woto na ni kunu te ho wa hwe feeling no mo so yam jo pra enti so ba ne yankware no for ba mudu na ebia opeso sakwase baby yankwa ne yankwasa na se onu kwa betimi yankoti wo so wo bu atopa de atopa jenjen sa de enye Xposed je chefem be subscribe share me de tuma na sa ka be manuasi. Hello, keep watching Xposed GH, the best channel on all of YouTube. Yes.